Midi di nana osei asibe. Abrobia mitama mu nkuran hyesem. Enen so mani age. Se wutie mi nkuran hyesem yi ebie. Asama namde ma wo no. Matu din se Afi Bi Y3. Ane kwasem eye kasakasia ye taka pa. Afi Bi Wo Ho wuhia bawuo. Afi Bi Wo Ho wuhia enawuo, wuhia ajawuo. Afi Bi Wo Ho adwom asem bi tumi to. Afi Bi Wo Ho nsusu a wankasa yade bi etim bom ama wankasa uhun se afi we de ankoye amame. Anya nko Afi Bi Wo Ho wasikasem enso ye basa. Afi Bi Wo Ho ofuo kura timi hye Ananse bibi surunko bi etimi to ama wa ohun se afi we de anye de sanso na Afi Bi Wo Ho nsusu a etimi koyie se ebi kura unya achedie bi ebi kura Afi Bi ana wotimi wo emma entafo ene de kan ka ho Afi Bi ya nigye ede mawo nti sa afi no so ekwa awie a eno so ya na ta ka se afi we de minyaya nemu ene kasa kasi a etaka ayese Afi Bi Y3 no ehon nkomo ana mpesem na otwitwe tia opani bi trasia no ogidi ni pa osum ni yame kron owoyere owoma ensia obomodina abo ne sisen a one ne yere ene ne mai egumu oni sika pidie na nsoso ene gie wa abrabonum edakuru bi a opani ekwa adwuma owo adwuma ha ana bofo baaye se asemasi obusan se asembe na asia ni tietiem twemu ane se ni fia one ne yere ne magumu no ogya tom ahye no dwrobe obofo no wie no ogina hodi ehwe papa yi wose eja ensaye die twato ne de me giri se sopa ede se o yere ene o mansie ni nyina ogya no ahye won dwrobe ye nya pin kura ofie hodom enti asam kase a eda ho no afi wo se de eye san ede mawo opani edi obofo ya chi baafie ebe hunu se asam o kan ni nyina aye no kure trudo ne ya were ho sempa ne ya tete sempa ne se osun ali si twere ebra amanfo edi abobo no mu esu ejab no na ekọ eba no opani bie na no na sentia oka ya ne se it is well with my soul yepi eba me kra we yankunim di asem ne ka aya na so se otim bie wa no ka ehye nkuran papa onka yo dakrupo ohwe ne ma enson na nantwie ni mfumu ni nwan afi ni mfu a owo nyina ehye esai dako eno achi akurakuro betutu no ama eduru baabi mpo ono ankasa ne yere ka kire de se dum Nyankopon no na so dum na so nku a ka wanu aduro ne wufra sasi so na o bread do Job hwedin ose Ewrade de man Ewrade afa enhira enka asafo Ewrade din Afi Bi Y3 na so nya Afi Bi na Y3 o haw beba ko deda beba na so ye ogidi ni o so otimi gira pintin awo de betu biara Onyankopon ne nim ne ye ene o yema ne ma o se obi ye hu Onyankopon na kwa mu pepe enwie da ifi se onu ne nim ne o ye wo yato ebi yato obi sin we sei wo de ba ye se na aka no afi ba kwa wadwuma se ye de se na aka ye
afi ba ko a ebi a abawuo bi ba obra bom se na sika ye afi bi a yade bi bo wo se na sika no ya kan kunimdie ensem na no di nhira bebro esense da ni da nyina obeka nkuguo asem afi bi asan de na so nya afi nyina na ye san se kunimdie ba odeba ya ka de fa sha saforade elumunyam afi e ba ye de bompa se de e ba no ebe papa e de amam minkura hyesem ni fa hyehye wore na se bibi ba wagina pintin akase eye pii e ma me kra me da wase